Na maami bisa o yenya nentiye se edusem ewo Kumawood no kre na menwom ba kwa nkofo nso di ni mene iwosika mi wa ho de bebro esumini awuto mi da mina nye Jesus wo ma brabum mfa me ho ntutu obi ho ko de na minnim wo sinimu no kanka ye maamefo no because unim say de ko Oyerepa ne ho ahwamu nyina ebusia me mama akwaba ediba let's talk GH enne me de me maame fefefe bi na minim me se maamefo ne papafo na omo sisi ano minim aduane omo die o de omo tia na omo tie enne obehunu na ochina behu na ahofe no kraye mo chesesisi a me hu maame mi se na munyini ana mo pese da bi omo pese ombe nyini kura na metwa me ho kakraba me ba me kirew eye maame ya me kana asem me mama akwaba busia maami ameka na asem oye legend me hu obi a wabọ bra wo bibi ma odaso wom a de kro ne edaso tumpon a na me hu se sa nipa no wabọ ne hu modin pa na maami onye obi a se mama gifty ai no hu ofe papa we de kohwe what you would do? Me the way I am. No, say the way I am it no. Say pa ya ya but to me pono. In the ma me ma wakwaba yeah ene de ya beto wo set so na role be na wo play this particular movie yo me da say ro a me play wo movie we mu ne say me ba be ma emere bi atwa mu na minnim na okoto obi mo na nyinsa ba mu na wanka nti akire na wonyini ye obeware ye no na ne yire enwo okay nti ne yire a enwo no na metete wo ba no se na metete no se awo ne mma na onhya se obekompaebo akunyaba ne mpaebo no mu no na okohia adifo bi na obo na mane se awo na onwo no eye memeba bema no fumsuo bi a waye wo baabi ena de sansunsanso na ba obeka ye no ma anyina ani kopim se da kopɛ me ba no ebo mama na se mbire bi atwa mu se ni no oyeye na ne yiri ne beka ye no patapa na no oye wa kohwehwe mu ahu se eye no kore it's a movie there very interesting movie pa say e baswa ye nyina ebekwa akohwe bi na mama pacho minim say industry ni wache pa anye kakrampo watwitwa scenes bebre amaye hu na ye bebusa wo e dey na motivate you ma wura acting mi ankasa no me anwumtuni okay ti ma baduma pa na nwum me nwum ba ko a nipa nyina di nime yesu nkwane obi ya obetimi ama wawie ye pa ubenya wiase je pa dia nyina na nsu me nwum ba ko no menimu da so no ai sa nwum no kwa 18 years ni ye na ache na me nwum ba ko ankofo nsu di nime ne iwosika mi wa ho de bebro esumini awuto mi da mina nye Jesus wo ma brabum na de ma me kopie movie mu no na miracle film ye movie wo Fantastic Resurrection so down okay timi de me twam me koye ma ade na guy ba ko wo mu a me ne ne fine oye movie na no ne me baba ya di agoro timi me hu no na me so asem ye jovia kakra me hu no na me say wo ne ba na obibi ya kanokre wa na miracle film cast mama sini sunsun wo mu na o kan me gidi kire say me ye madwe say me yes no of that time na sa time no uwura sa de enu ma nipa bebre enu say sebe akohifo ne sankofo na ye sa de no nti ama ma wofu ani anye ho but enum na director no miracle cast say o ma me ro Bravo que me animo. Animo, não. Não,
No, but someone you go. And the member have no power you. A man one, it's a chicken member. Into something near when you found good chicken and crank from once a man. Or what not going to prove. Not only, you may people with them can come out. Not only percent can be seen with them all more. Not only, you percent me here, you can come and know what has wrong with TV. Ma, what can't say? And you get the can't say, I was there. Oh, Jama, train I did about the My name is Saba. Ewo hɔ na. Ehona. Wo man ro na obon nsem man. O se ade ewu mu no. Ai, edi awo wo die. Edi awo wo die. So bu ha otwam ne ye sini a me magimi pa metima e bi wo boy de camera si so a ntimi. Nti eye gift a enyame de dum. Okay. Ti enu mu no amedi wura mu no a na director de mi twa enyame akwa nkere eja ko bag manager. Movies bebre. Na wo dia be. Na me dia ba be do sabe. Nti me fan say me check 16 years ago. Ye ni ma wache. Na wo da so sise ni awote a 15 years ago. O secret e dey. The mechanic say onipa bia wo sa wo fa nyame. Okay. So wan fa wo ho amanyame a na wo de wadwene benante a emmoa wo de ma menka sem nkire wo de ya hwe sebe boys omo yo mabrabo basa na hwe abrante a wasi so a de bia kwa sole body ta wo ye na brabo ye ya fatoto ho na hwe ade omo mienu de to so mienu ni say ye nyine no na wo so hwe wadidi yi. Okay. Because what did different won kola abrem wodi esi kire aduane waye senti udru stage bi a what so ubedidi a kakra bi no ma nsuo adoso nti e ba sa wo bom pae no na wusua nyansa nyempa bo no ko nti se wohwema edume bi a ni doctor bi ka che me se asofo pa obu ha oba hospital a yare bebre because what bibia ye mpa bo anadwobre odu fia no wadidi nti se ya nhwe saa no mani nyina yie no wanhwe abrabo yi a wodu abrabo be hye bayifo ba na bayifo ni mo hwe nyame wa kreti bibia ma ye dada akasa wo betoto no ma nyina yi na asiya ma ewiasa ye wawunim emu anigye bi anim yesa wo kreti anigye ma wo o se nemedi akokɔ nkwan na wa wo bi adi na wa ye free what you say nti wan kasa hyehyɛ wabrabo yi na ho beto ebusia mama gifty na ekasa no kese o 2 year 4 said de be ya brabo ebetimi asi ya maye because see a youth ne kwa de ochina obi ewu ene ya yese kidney failure ani mu nyoma bebre ma se ehu behia sa obecheke nia wudi na ma me bisa o ye nya ntiye se juju edusem ewo Kumawood no kre mate bi me mfa mani hunu bi okay because me de minim ne se de me ka no aduro bi eni wa che nyame me momu de me wura sini mo no me reserve me mfa me ho ntutu obi ho ko de na minim wo sini mo no kanka ye maamefo no ye pre e wo sini no ho wo sini wo bi twitwa wo bi nantini eno ma basa na che se no kre se nantin twitwa wo eno de aso dem kro bi wo okay asema meka bi wo ba bi ya ye nyumtofo ebi wa yakọ program no obi tu nyum na ka ni nuanko na nyum na hwi agu so wode na koma be di akire na yeye no dwene se de yeye ni nyina yeye ahye nyame ani monyam the competition na sa enti ni juju a wo kan ya me kire mu wo koye ojuju a me de emfa me ho wo be ye juju ye de be twa wiase sini nyina after de na be ye wo e de na stardom e be ye wo se de ye kan me de ba bi foforo stardom nti kanka mabawa no makoye meto wo be wuntam si anso de to ye ne die ase ya say ne die ye wura ba ni we to ye na nti no ade a mahia wo wiase ne se medwene wo ho medwene se metimi awutam bia nti me hwe mabrabo matoto nti wo a wo se wo ye juju no me de me ba
awurade dwumadi a wodi me kodi no boa me na me ntimi nye ne yie na nhyɛ wodi anim after sini a yeye yesua ba wom ebinum na mo hwɛ ne tra sɛ de yeye sisi yi ɛbɛka wo sɛ wusua no wokofa wo ba bi a mo wani nkɔ no because bibia timi si nipa ba bia ne sɛ ɔware ya afei ɛno me ni di n'akyi a onya ba no ma me ntwawa no nansen ade ba ko pa ye hu ne se obi se me ne abante bia wo wanhwe no me ne ababawa bia wo se ati se ye de di agro obi nyem obi a no wate ne ho nyemea na nyinse na bo oba no so no de na ba so a me ba be ma me last born onya 21 na ono obi wo ye oni akola no wo ye me hwe ya me omo de beto manim se akola no nyem no any 2 months no wo ye na se wo any 2 months kwa na 1 month no wo ye me na mko hospital ho na mko yi ni free ho me de ne ba fie di dwa de ko ye ko to akola no di na me ya domodi be 2 years na me tie ma de e se me ne na tie se wo di 7 years se me koto ye me ya big mama peja ona no bia me fa du oh ni pa hia nti sa bata ne bi nso tia wo mo hunu se nkanka akanfo ye mpa ye mamma emma but we say we nim do be hwe obi daache esisi ameka se me wa ba ma bi a mate no wo me area me koto no me manyi na afiri me nche se me nhia boy na nka bibi be ye wo woni se bia ye ka se enye de wawo ne kwa na wo ba depi se nyame hyira wa ye nhyira ma afoforo nyame hyira wa enye se woni wo yire wukunu ne wo mane debi wonim de be hwe obi daache nti ewiase de awose wo nyame pagya wo hyira wa ena nya dodo a wanya na abebua obi nti se wo bebi kofa nyinse ba wo ba tan mo ani nko ho enkomo na ye de about time for it because me nim pa na metete me nim se wo so wote se obi wo ha wo se me ni boy ni nyim ye ne ma me se me ba ne se nyo no a ma gift se ye nhwe yie na nipa ehu hia because wonim se de ko Oyerepa ne ho ahwa mu nyina no so obata bi sole se bi a oba na de ko hu se dodo na ma na de ko na odeko obi a wo te ye no de wo obata no wo be ye no woni bi kura de wo be ye no obama oba ne boato ne yam onfanko but ya na ye peye mama no nko a ne ya to me ma na salva me de me frafra ni na maje be ba fie e da se ma na minim se de wa wosi tufu yi de na wo ye oba tan me hwe me ye ma ya basisi a I to say obi apese ode ne ho to be ma so obi mpese obe ye adwuma yeti we ase yinim se ahofe na eno no e de ba asem na ma wo be kan e de a kire mabawa ne mranti a esiso that's ene mabawa aba no in fact new generation say ya nhwe ye beyere open life nso ompa adwuma emma no ya na no me ensam solid meko je nini sa no man ko race cross na uhu ni dwom wa duru kwese la wo hia na wo uhu no e ma me mu nyina se no a no wo yo ni da dress ya wa dress no mi momu de minim ni se oba fa won sa ye adwuma se wo yire wo hu na wo ye adwuma adenti men fa ne se nti se woni kwanti nka woni di nka be didi nti ye futu a me de mama ne se ye nyire ye ho ne ye nya adwuma na ye de ho to mema no so too much ukotie Oyerepa obi se megine 1 billion na wo ni be ma ne to no 100 million kwa won wada ya na me wonwa minim se na scan ne bo na ye de dia udwene wa won ti ase ba sa wo yire wo na wo ye adwuma sebe ukunu ni bi kura be ma na ne tie no oni bia wo so kete ne kakra eyen nti ase ne de ware but ene nipa aba no omayom sika nkoa e besa wa na wo ha wo daache wo sade bi wa fa nhye wo ho a hwe no kwasem ewo mu ni se ho e ma se de nyame boye no wa moye se yen ma akohoma wo da bi nti se akohoma beto wo nkoa wo so a enye yize
ba na emu na wiase na sesa te se obi eye adwuma nti aden na wo bare anopai ye ba set isi me mage bi brem so bolo cause mama me wi school ma nya adwuma anya da ti driving school bi wa ha na me de me ho akohye mboso ye ma me 7 million na me se sadia so bolo na wo ye me ya advertisement cause nipa be ene abrabo no eye links eye phone ye winning wo ati ase nti me mehu na mama obi ahu no no so to bi ama no saa na ekọ wo hu ni nyansa se me ye ba time ma wo ba ako menye so bolo na me fa moa me ho ko be ma na woni da bi de be ma na woni no wo yen ko no wa anware no esi akọ adwuma no kula bi we na be ma kura ko sa nti ye meka che ma ya ne sei omo nyire wo mo no mo fo mo sanya adwuma de edumre bi na me ho kire me na me no amo wo magazine emo no nka so obi no amo anye o ba enye madwuma nti na me de takashi na ekọ akoye nti na so me de kwa achima yentom yentom bi se nye wadwuma de anyame nhyira so ma wo sa eso me de kakran enne metimi aka se menye sikani eso me che sikani kire se nyame aye madom me manyina aye adwuma nti me se na medie eso still me ye adwuma beti wo unu se me bo live band so live band wo me ton no ma wo bantima okay me ton ade pam ho no ma na ma live band no me ba o ntwa wano live band ne wodin a betima bo in case obi if a big mama's band okay se me no ti mu wo social media handle bi a me wo me telephone number me de to ho a me we next week me ko doma okay me bo live band me wo boys a yenia ye wo ye platform wo a ye bo we nyame ya doma e kina me wo joso ma me Beatrice wi afia de okay me de me number betu je bia na obi per live band e gina stage nso so a enye easy na ma kakra na o show kire me ne kura no sa enti no nyame de adom se didi ho nti o so na wo yusu adwene no because see the top bar from and I'm creative sade no ti ho na me de ton me series okay the ball live band na bo se na si na uja ho so na wo to atache nipa say you hu ena nyame adom me nwa manum me gina stage se me to nwuma onka se me na mtewe ma da bi o me hu no fi se kakra na wo kire mo ha no kwa no kama pa nti no ena ne de wiase aye no wo se ushia bibi ye metime boa me ba girl or your nurse that's why you weak you creative bibi eye kitten and I call confanochia girls no bebre ye ade omo she your friend say bebre girls omo issue bebre nti e man na eba ne se me de maya no titiri oh yeah empratwen kwa nti be ma no show kakra bi na akoma eti because when that's when you now wo be ma ne so easy ebusia ye mama gifty ana ye ne no atwetwe nkomo kama no na ye mama die so wutie na asem die a minnim se wo be ye nhyira because waka nsem akese pa na cha sisi a emema no kra brema no o se o send you message ene ya o china o se u bills enti se wo ye adwuma sa na ma we nyina so beti a wo nkoye sa na ma we ngu ema ho fi ma the last voice a wo e de no etiefo etimi de mai yo me last word me say amen ko mema no so ansa okay young boys na aba no so no mo hwe mabrabo yi asene no wi sam me san kola na me po madam fo wi fo no hai me po madam fo pa me obantima bebre me frɛ wo mu tu wo mu fo ne san because obu wo ho a nti me pɛ mmema agudi me pɛ mmema asam omo so na ya na nkofo de krono ne nyoma to wo mu so nti no wo mo hwe mabrabo yi na wofo no so no ade ba ko no sɛ yen ma dodo na ne ba ne nyini duru ba bi pɛ that's what jana life amano bobra because akola no me last born your police ni e so wa no afre me mama ese da be wo ho kire wo ma send ni 2 million bo so me so am say kwaku ma de mama na no ho ha no me tiase na me nwuye ne de o se me ye bibi ma na ni je na se ma ho cha e wo mu se enkura na nyini de na so wo da so ye maami mbo what I say me nananom
me nananom ɛwɔ hɔ a me bia me kɔ KFC minim krom a papa bia ne ba ware nso da so bɔ na kɔma bebrebe sɛ nyame hyira wa ɛnyɛ sɛ wo ba no wawale nti wagya abɔne kunu nko aso wagya abɔne kunu so to da ɛne school fees aboɔden maame no wahwɛ wo ma wie deɛ ba kakra wa oh maame je ma wo kunu 1000 bi on fan support nkwala no school fees ɛyɛ normal but abata bebree yɛ pese min kuminya so pia wati kokɔ ne kwaje bra ni me baba ya to da wo wo se ya di bia me to akokɔ na to da nso ade ehu ni sɛ bi wo a minya program kɔma minya sika sɛ nhyira nyankopɔn de wo yɛ ade papa sa na maboa ne bi obi kyɛ made na mama ne bi sa na won ni kunu so ho aha ba amata ne bebree yɛ nim sa nti sɛ yɛ ma na nyinyini kra na ahokyere kakra bi ba yɛn support no kakra ɛdaase ma ɛdaase ami nhyira hyira wɔn so we de me bisa o sɛ obi in case obi ɛyɛ wedding bi ana program bi na wɔsi o ɔpɛ sɛ ɔbɛ perform a ɛkwan bɛn so no bɛfa so a ɔbɛte wɔn ka nti me telephone number na me bɛto so okay me number no yɛ 0244 78 43 99 0244 78 43 99 okay sɛ ofrɛ ma ɔbɛgye wo so na baby a wo bia wa bɛ perform e de ama wo kama kama ɛyie anaasɛ wedding anaasɛ bibia na ohia live band a yɛ sure sɛ bia obi a wɔhwɛ me no bi kwa na yɛabɔ program bi ama na hu da nti na no nso so fresh saa number ya ubenya ya yɛnyɛ abɔden bi asa nso yɛbɛyɛ adwuma na ma kama ɛdaase ma nyame nhyira ebusia yɛde mu besia mama GIFTY aka nsɛm bebree masua ade bebree minim sɛ woto wo bo na wutie a onso ɛbɛboa wo aha let's talk GH rumors make sure sɛ obɛ subscribe na wa share ama foforɔ nso ayɛ nhyira yɛda mase